Pacho be mfie mi ensani. Oye adwuma bi wo ho no. Okay. Ama enkrofo bi alomkawa afa mabeti. Be busumi nsia ni. Na medi akira ma koye case ni wo. Procrum police station. Yenim dia wo kan no asemo si na odi abaha. Nemom ni fiti ase ne sen eye dan ukopie bechem suta wa manne ne ho de na akoye ye ama akoye nyeso fiti an ukopie police station uye post ni e de be na du ko krom ho na de na asi akire amane wani abiri ye fiti ase pacho de asi nyina ne se ensuta ho na me ko gi asase efi ma bi ho e fa ne kwaku donko ne madika ko gi asase ni bi ho e madwuma me ye vegetables cabbage ni green pepper eni mako ne banche ho adwuma na meye enti me kwaji asase no bi won suta ho no mi dika ye nya ado afu tenu ache na kwaku donko no be hu mi se o mo abusu asase bi wo ho no mom na eye pani wo ho no nti o mo na abusu afo so on fa asase no obi obedo a on fa ma na hai yo kwa kire ma asase ni nyina be 5 acres na me ka kire nsem di adwuma na me ya me gi asase na afi kwa adwuma bi wo kra be no bo so mi nsia na amwa second year no ya na abo di okache am say wo me 10 million eye first year no asase no awu high no enti wo high first year no say o di ma me ne kan be si 7 million na me twi aka e ma kwaku donko no no go me say wo di asase no ma mo kama me ti ase say eye o ma me pani dia na ni nua ba ko e fen ko fichas ona asase ne yam dia na mu onam so na ti kromo ni ti no ona om so on fa asase ne ma high won na hweso okay enti ampa me twi aska no ma no ma eche mi hu se o diska no na me hwe hu se o diska be mo ampa mi busa ma mi hu se ma me na nkata ba manim ama o ka kire mi se ne sa kaska no ma me no de say am ejire o se wan okay ma me ni ba manim o ka kire mi se ne sa kaska no tie no akire am start am be ye adwuma de ko ficha ase no eso ba ye se wa so mo bi fa ye fa na alasa so onko kwaku don ko onko jinisika na me ni alasa ko kwaku don ko ma kwaku don ko na ka kire mi se o diska no ama alasa na chese first year me ho kwase me ye madwuma je di ka mi do asasen ba bi kakra bi ye cabbage ofosuo ne mo bedwafo cabbage na me ye no me me firi kuma se anan kra be kwa kodu no na beche sutafo atwa cabbage nyina nipa no ko mu sa ampere no wo mo to cabbage na kotwa wo mo am di asasen ma me ekro mu ofo no ankasa no mo wi cabbage ni nyina atwa e asema me kan sutan panimfo wo bia ne committee fo panimfo wo kromo bia ni masema ye nhwe ha yie oka se ensuta krom hofo dia na chese kwa bi suro mu nyina ahemfo poten ene twa aka begi no se man chili pakro na de kwa ne se ukwa si we se man kwa chili pakro and the first one can I buy na me de to the second one no assassin time was abe so na ka be bo so me nan ana ma me able one buy fo krom on se me o se hie ska foforo na me ka chen se ska me de ba assassin no so nyina no ayekwa ntimi ha asase bi sa town na mete me kwa ma high dai ewo kromo ohene ba ku fie ho na me kwa ameda metie ana ode beto papa nanim ohene nanim de oya na frɛ me ya frɛ na dabo o frɛ me papa so be wadwuma mo aso mato am so say hie ska fama na nam senana ska me ba ha nyina ska na hye edi so so hie ska na ta me fama na me kra me ma dwuni se stam no so nka me nya adwuma na bi na nde na do tu mu ana me ka chen se nya hye se no mo beje ya afi ba ko ne chese me han emfie mienu second year ne be kan wa ma na ye emfie mienu ti ya ne nana ne wo mo kan no so o mo ka 7 million ne de o mo nyi biem ta no de nana okromo hene na bam o mo nyi bi o me 10 million eye no ma sa de ama me second year utu ama wo mo bi twa sa ska ne ma nana dabo na chese asase no the second year be sa do no okay bi twa sa ska ne ma nana dabo ne alasa no mo so beje 10 million no endi eba ne sa no na me hwe ma ho odin asa ko hoji ma me ye nyam de apaafo ena eye ti ba wi wo kra be pem sa me mantimi anno kwaye mantimi anno da so da ho enti ba ne sa na me gusa na nadabo ene ne yire ne se na me nem na tie ese mintimi no asase me menya atwi aka ti die na wese me na nadabo yire ne se banche me nua banche wo asase no tam ti wo me nua bi da na asase om de mai nyina na ye ha many acres be 5 acres 5 na wo hwe fa ko a wo doye ne de teka mu na de wo doye na be say be 3.5 to 4 acres 3.5 to 4 no okay hon na chere me sekai etimi akwa keka enti na ne me na nada wo yiri ndi nkomo na mka che o ka che mse banche nua no mo chechira o mo ton nti me am si medua banche ndi o pe po me medua banche wo hwe ska ma twe ba nsu ta hon no a na me si me jasa ase no wa akwa
ompene e ma minya ho nko ti nana na yire no e na fo so me ne ba ntinwan kro no na di animu etwe ma amanfo twa ba ntinwan ne brɛ me a om de abobo ya de brɛ na me dua ti ofosuo me dua be 3.5 acres no ti me dua ya no a me do ho mpre ne plan san so no na just ba ntina kan si di ya be ba nche no dua debo anaso dua akofo ba nche ya ti busumi sia akofo ba nche ti ya be di biro nyan mu no e ja ho am ti anso aho kire e wo aba kakra ese me ba na me di pa kakra wo krom na che so ado ba nche no ada ho na me ba no so me di ja kwa ku don ko no di asase no ma me no e na assembly man e na wa blood wo krom ni pa be na me ja o so me ni wa o mo hwi a kire because of krom no na wo krom ni ti no asase no so be fie enti e wo mo ba December no na me won kran ana ko fi chance ni frame phone so say wakwa asase no so no hu se madua banchama afa asase no so ni wo say here scan me man is ka foforo na wo fie mienu na so nya nuru ba bia adenti no se man is ka foforo on de obeba ho bia no hu so wo ye adwuma de ohia no opese o kan ya na o de me satan so mkra me aho chente ma me firi kro mo no de o kan no am ka kire ne say menini ni asase no yije bia de o mene o asase no wasem ka bia onkokwa ku donko ho on e de me kwa asase no so na se ohia ska bia on mo kan na se ese me diska bibra no am de bebra no to ofo so me ndi on koye abufu sem kakra na eto okotwae ti na anu akiri wi blonya bosomi na yim ye di blonya achi wi bosomi na chese banche na ambo me o hona alasa frem se obi so ope banche no na me ka chese banche ko fo acres ne de me nton bi da na mum wan fama ni pan kro wan fama ni be 350 sikada da 350 million 350 million eh banche 4 acres no no okay ana alasa na ya ni se obi so ope tam so me kra makokwa so obe na me sika asa ti se nipa so ope na so obenya sika kakra asa ne me ndi won ma ante ko antembla ti a kire na boy ba ko frɛ me o se frɛ no wa ka chem to di nipa me ensa ana akɔ afu mu ho ama ba ko se ope tam ka chem se ni me yes ka bi ndi won se ni sika ne bi e ma me wa akra ndi wa ne se ni sika ye dey e brɛ me ana me yanse mi fra kra ba na ye ka ho ase me ni sia na madam ba na me balance wo mu ma jansa na nipa na start etu the second week man take come and bla DMT and say Kofi Charles no any onua ata kwaku don koni nua ba kwaku don koni di sa ata na chi na maame wo maame pani no e de car e twe banche no e benz kese mo twa koya to afu mu a na tse se de wo ton ma no nyo na etu pa cho da bi de wo ton afu ma nyo na etu na we de ho na etu Kofi Charles no a wo mo di asase ne kwaku don koni di asase ma wo mo ne blande asase ne ma hai no oni onua ata no ata kosua ene maame o maame pani no ana o muto fi ye me ye mafu mu ni mafu no hwe etwe ede ben se etwe eno ma no muto akoto ama obi o debi wa se mi asa de dodo wo mu a wo mo di asase ne ma wa han no asase na watu aka mfie mienu o magye hu sika no efie mienu no kura nson ena wo bank na da ho yantam no wo mo afiri wo wachi wo de car etwe ti mi firi nkan ba bese ne ko ho ampa me ko no so adansi enti me ko hu wa boy bi wo to me nkoje mafu mu wono ti e ko na cheza fu no matu be 1.5 acre e de car di car sesako ti e wonwura mu hono mu na ye hu se car Benz no e se ba fu mu hono ti boy bi wo hono ye fre na bu wone ne yire e ko to no wo mu wa fu mu wona bu se bu se di etimi no mo de ba asase ne so no ozo onim se fu no ye mafu na Kofi Charles eni ata akoso ya eni sa maame abre wone na abedan afu abeton afu no ama no amom so we mla de mintimi famla enhye me nsem onwura mu ho na me ka kire wa nse ni o me mla pokrum ho na police station ho ye meye ye mfa meto police fo anim ofosuo enti ye de beto police fo anim e be case no unu abosumi nsia pa ni ya nchi omu ba akokra enka se bia ya chi omu ne yebuso omu anu asem betwa ho kwai sa enti e kire me na me force police ni no case ni won nse ye fre no opoku me force no ana ode ye call commander ho mankran so na asem no call commander no honom no kromo no so kro no ekoso nyina no sa akra no ko wi abibi fan obi bia gira na koye obenya panimu a obetwa ntoma asi ne bo ne kromo ho hema eye ba ntoma hene yire e ba ese woni kromo nsuta ho hema endi wo ba be yi asem no no hwese asumdue beba ya me ni ka kire nsem mpene mani yi asem no
because me who the enti amema kwa ma sa ase medical ye cabbage ama cabbage no ma wie ni nyina ama de to so me ni sa banchi ni e don ni e ka da me so no me fa se emla eye adwuma ma me kan na commander na ka say ye kom je ya me fi sa me ka ma bona sa se ro metimi atwa ama me a me enti ase na ye fa asem ni nkofie ampa nana no ya asem ni kofie sheta na oche nana hema ebe fa otu to de ni die ma wo hema no se enye hwe obatan kosiesie asem no ebe fa otu mfo mfie mpanimfo mienu ohema ba ko mema miensa ka no nipa nan amo ye besi nkonwa ye ba am ka kire nsem de 300 million ni die mente so fosuo ye transfer yes atenu anopa no kro ye so na nwumre no onum ye ka de ekotwa ne se o mu siska no o mu ni bi enti wo mu benya 120 million ampa so de onu di sika kakra sen ni me no onso twetwemi ya seme de di ni sika e ma no na me se nya hwe ye wo ba kura maniwu ena o mu hye se bosome ene na otwemi yenu ensi last month 15th no ma twen ya mente commentabla ma me ne mfremu bi ya mfre me na me amtutu anamoko o hema no e wo ba ntema ne so e kwa ya asema ma me ne be ka kire me se asano be ka kire ne kura no ne yire fi ya me anim se me nya abotra ka ebia ba ma me no e ma me panimu endi okasa ne yire fi na ma hu se mama ejimifo ti me kanam ka se me enya hwe sebe emra de eni ba akofo nsem na se me de ofoso me de ma se be da woni wa bedwafo na tiefo de de enti a omne me fa sa akwa ne so no na mra kwa e wo so no mo so be kire enti ko ye no na commander amfa omo angum kura amfa omo angum wo twere omo anu asem si ade ni no pokunu twere omo anu asem frefre omo akoma akotwere amfa obi an enti omo gitum se omo ya ade ana omo anya ade omo ade atum se omo abokro no commander nka kire omo ne de otoba nchini nyina so omo abokro no nti zenye ma mi we ba mu no a kai bia sa me etu akotwere de ta ana no ma me ka asem ya sa kire me se asem na me ka kire no kura ne yire fi na je kwa bi so no omo koto ba nchino ma mo amane minimo hwi me ma ye madwuma na ba amanfo obosia kogunwa minimo hwe ofosuo okay hello nana hima ma joy era obatampa ne pomte say me adom we dia ka ni we ye SOMPA TV na ye no twetwen komo anwumre ma me anwumre de ye ma no etiawa abrantie nana dwumo bechemu suta ne banche ho nsensem akoficha asekoton ye no na yebu saudi onim na wabom enkomo kakra kire wadaroma nana yema woten menka mintina so ma me wadaroma koficha ase banchia okọ ekotuton ye no sabre wono na dia asase ne ma nana dwumo nanso wanyi nana dwumo asutire no okotu banche ne ton ye no krobia asante kotokose de odina de na kenim ne bo ma me asam no yase ayi wanim sem na empo okura na yi fi post station ho emu nchiremu kakra wadaroma na na ba me ho me ba ho na fi anadu ya fi na free store ba ma bele emu nchiremu ene ye pese o kire etiawa nchiremu ba ma nchiremu anchiro ye pese o kirem ene etiefuo nyina ne wiase nyina atesa asem no wa ba wono mo na kamasa mon kamasa na nyo na akoyi asem fi post station ho ana ba ma nka nchiro ena me se sabre dia wia bom etitim kakra bi kire yatiefuo ba ma ba bi sama kiremu nyina achiro wadaroma ba ma bere asaka mingina FM so na menkasa ma me se dia ka wo keka ko ya ko akiremu awie o Ose saka dia woni ya twene tan kakra obatampa ko akiremu awie ye se wo na na monche na chance no na me pesa me kasa bi ma me na yo pesa no aye bia no awanye ma me na da na ukoyi ye oh yem na mkoyi ye se Umpa me strong I want to say na mkoyi ma nchire se mi na ma ncho ena me jitum maka asam na wie let's no wadane ani na aba mo na mo kwaka bia na ho ma no an kana sem ma me tie se akosi sen wo yi asem no se akosi sen Nisiesie yo di sika on fa sika ma no de minim no na mo hye brebe no fa sika ma no hello ma hima what I try bra store na me no nkasa o ma me afidie we ya afidikase wadawroma
beduru baby no wan hwe ya na wan hwe obi akodi ho yawo se wakoyi asem obatampa wo hema pon wete se wo na wakoyi asem na afei ye busa ho asem a wo pese obekirem na eduru baby a na chese utai bi achinti na wo ya sa na me meta ho ya chicha asmeta na chi eti na ye pese o kirem kakra okodi ya me ne kodi ye eti nyawo na asem no ba akoyi free post station wo se wo hema wo betumi asiesi onananom no wade hye ntem asem enu ti na wo ba ya bebu sami enu ti na meso me se ena nwumre ewiase nyina etie bi eti de kosi ye no kirem kakra kira adasa ye kosi ye de mi koyi ya me siesie wo ji ni sika enu wan fa ni sika na date your say bu simi ni na di wa fa ama no ena ba ketem se o so de na ba ho na so de na ba ho amon fra no na mu musa no ye nta ho fa sika na mre no a ya asam na ko du won ti enya de amedi a kire biem chat ni eti nana hima wadawroma ansa na commander ma kwaya mo yi asem no Kofi Charles no ene wo ko tu banche no mo gitum so ma ya ade na o ma anya ade ana no mo ni ho ano mo e confirm ya committee mi yi o mo confirm o sesei ati ase anya adwuma se wo mo de nsa akọ na ade eti abedwa ato am mi konko yi asem eti ase committee mi ma nana hima yi dia na me pese wo yi anu ye ma me se o ma confirm sesei o mo ko tu banche no ma gia tum so ma anya ade so mo de o mo sa akọ kan na so mba e no so ma anya ade noki ade ni se so ko fa eti na hima wadawroma sesenti ena me ba mu mbapa am to me ba mu kokko yi asem no ba ya me si maami ei ma no anka asem bi ho maame eti wadawroma wo panimu wanimu ofede oti akonya so enti na posifo no de ma wo eti akoba se o ma metua sika no de na waye same jini sika ama no ena o se ya wara one papa no be hia nti papa no ba ya wara na o so one ni hia nka se bia o ni se ta ho na so ko ba jini sika eti ache na no chance ne frɛ me sama frɛ no o se duala o be ba mo na nka yan se ho na wo ko no ba bia o be ko bia papa no be frɛ me bia me ba me ni akire bia because ya kan asem ni me panifo free kuma se ya ena ko kan asem no na ma asem na no joye na so sa ko hanya mu dia me de nyama sem bi nana himai wadawroma ye nyina ye penasumdue oba hema wutie me na se wo hanya mu no seven producer ebra wo share se wodi sika no ba no kura no atwam eno na me busa se esan se wo batampa na wani mfadi enti no apostifo no ma wiye no ebra na twam ede na wankasa wanamo be na otu afa ho ni chafa ho ko ha wo de ji abrantie sika ma no ifri se wo na agigina mu watemase na de me ka won timase me ye da ti ase oba ma me hu setam no kura pa ho no ena me frɛ kat mi na se adai na so ya akwa ka wi na setam na so na wo fa sika na ma me fa ma papa na no so nya mbo aya wada papa na se ya wada ba be sika na ade man na so se ya wada fa sika na be me fa ma no se ya wada oba me kan chen se on friend ento be drum kan o se on friend no oni ni asem bi aka because asem ni mfede ene panifo am ba ye nche oje homi go so there's a chance so for this camera no na wo from e dey asem no ka je say ene wo kan asem no ye nkwase afo ma chance nana himai seven producer asem no said o musisi o mo bre no metumi age atum na masisi propose amaka na wakoba posifo na mane se asem no amaka unti asam no kenye na abesisu asam menese wakoba posifo na mane ye ko kan no din sika na bre no a enka asem me hodu menese se ebra na twam wakoba posifo na mane se wo kromanfa ni dia ma manfa sika na man to metumi atoa wo asem so na mo ba ho no oba okwa me yare adwara na ma yese me ko man ka so ko commander man ma me na se wo se wo yari kura wo so wakosto akopesi kakakre o seven producer awa hene ya na asu free store na ekofie yi na nyeska na me fa ka ako o ma me na wo hwe obi so banchi akokre me no so no de hwe na yire ne ma o an kana me fa ka ako bi ama niska asama mo ta ma anyi mu ka preba ma me na ko ko ka me de me ko ma me na asem no botaye pe panti na ma de koyi asem no ba fie
Nana Himai. Nana. Botaye be panti na ade koyi asem no ba fie. Ade said ya na o de beto manim. Ahefo de beto wanim. Wono acha asene na busuafo. Enti ebre o mo hye no apa ho anase enurui. Apa ho. Se nanei. Se apa ho sa no metumi abusa se Charles ne na busuafo no mo de ani di ama ho anoma mfa ni di ama ho. Onsa ne ani di na amantina ka asem frɛ no ho amema. Okay. Enti Nana Hima wadahoroma kamesra o se Safa koma posifo se o man fa ni di ama wo. Meko akoka kire wo. Ti. No ya ade fa me wile school. Eti da be na abeko. Me se du ala nya me bo ameko ho. Okay. Eno ti yebedi akire na yeso ya frɛ wo wa ame Nana Hima. Pensuo bi egu ho na da obatampa money post no kan kakra. Anti no. Eduru ba bia omo pa ma me penfo sa anya no mo kasa no wa kakra. Kofi Charles na mene di nkomo yi. Panipa anwumre medasipi abrantie Nana Dwomo uni no. Ene no ba so. Odi asase amana hai. Na odi asase ne mana hai no odi manu mfie sai. Asase no asem no. Ma ba ho Monday no ama Nana ka asenka yebehia Benadana. But my sister no more work crazy. Enti no me friend no catch no Monday ni say me kwa kofa o mo ba. Tinyampa Monday ye nyina ba be hia ho na ya trans na di ya to any wada roma. Ansa na betwa o Monday no asase no ene mu banche no a akwafa nchiri wa hye ba no ubetumi akire mu sen. Be ba cho asase no ya me dia ba de ohweso no ho enti no ma me this one na be kasa me heada nti ho. Na ahemfo ana de asase no ma abrante Nana Dwomo hai. Ye frena kwakudonko alasa na kwakudonko. Me ma asase watran so mfie miensa. Me ma me de so watran so mfie nan. Na abrante no na asem a wo ka nyina ne se wodua abanche ewo so. Abrante a ye frena Kofi Charles ani ni nnuama akọ kutu banche no aton wa bra wo no odua banche no nim ho hwe eyampa me pa cho mi wonchiremu na me kire se nyampa Monday no adomodom ye ne a ye nyina beba ho ne atrase ne obi aka na sem enchiremu no ne sei pa ho ntoma kakra me pa cho me ne se ya de manu mu no FM na mi ni ho. But the minimum say, Banana transas, I don't want to transas, so I was the time I saw Oko, or I said, what do you make? The time I saw Oko, Bones were young Kuma. The time of a son, what do you make? No, did that one back. That one my okra about 3 times. I best Mrs. Tano, my contact so. Nana that was back, what best in so. Enti, or the maker, I don't know. You understand the time I saw Okon will be a bunch of assassins. To be a bunch of me kwana mi huna me friend say na alasa hwana man no kwan say woni a bunch no so no de woni mu wo hwe ane e frɛ o pon so but in some of kan e obakumi ni ade enti ne time aso de a na assassins nya ne de abiem na assassins so me man no kwan say o panu a bunch ɛno na ho Duma ko SOMPA waton bunch ni nyina ana meme oton banche no 40 million ama sister bi e friend ko adi ama sister ni tua neka by 3 weeks ana meme me ko ona me ko ka sister ne say sister me ba cho plan de meka enti no mayan twen anka sew ni nwie ye wie a no watu banche no ana sister ne say wate enti ye wie ho no ni enwie ana sister ni ja ya ne ye fra wo Dwomo me hu yan say wa sign dia ma obi fufuro a ono tu banche no once what to chrome or me proper one fan, a better than Miss Saka Musica. Nati na Dwomo no obema usika sai. Or the make up 4 million. I am a so the car, I make a minimum bet or the mamma so car. It is odo ma me kra ka 10 million kra no a o de yenye ne sa. Na se banche no se ye ne dia. Na se wo fa akire ekotu a. Panipa wabokro no ananse omokro no. FM.
deɛ tia ma meka ho asɛm ne sɛ me ɔwiase ɔwo ne wo nua yɛ ade anokora yɛ baako pɛ ɛhɔ no deɛ mafom but o se baabi a metɔn bankyene deɛ yɛafom o se metɔn bankye no yɛafom nti ne ɛkɔ odwa atoa sɛ yɛafom but wɔtɔn adeɛ no ɛna yɛatena se mpanyimfoɔ abɛma ama yɛaka ɛna ɔsɛ wɔbɛgye 120 million ɛna yɛmaa no mu 10 million 15 million ɛna yɛkyerɛ sɛ deɛ aka no bosom mmienu ne yɛserɛ yɛ nana me ana mɛtua aka me maame yɛ ablewa me so meyareyɛ a menti akɔ but me ne no kɔkasa sɛ mesrɛ no nka ɔma me berɛ kakra bɛɛ 2 weeks bi na nka memfa nsɛ prɛ bosia mfa sika no nyinaa nyɛ dɛ ɛmma no mehu yɛ ne sɛ wɔde ma ba sompa nti ewiase deɛ mfomsoɔ deɛ tumi ba but wo ne wo nua kasa na woka wona na ɔsrɛ nipa no a gyiri sɛ nka ɔgye tu a na nka yɛye na bankye no wotɔn ne sɛe ɔtɔn bankye no 40 million wo wotɔn ne sɛ wo yɛtɔn no 40 million na obi ɛde ne ho de no afu a wadɔ na mpo ɔde asase ka pani wowɔ ho kwan sɛ wofa akyire ɛtɔn ma obi foforɔ saa mebakyɛ o ɛdo na mekyerɛ wo sɛ mafom but bankye no ɔtɔn yɛ no wɔtɔn ma nipa no tua no ka 2 weeks time sɛ sika no kora nipa no na ɛda a meka sɛ deɛ aka no me na mentua ɛnam sɛ wɔserɛ me a menya wotɛ mɛtua me ka ɔtɔn bankye no wieɛ no dwomɔ sɛ wɔntua sika no biom Charles ye na mentua sika no mebakyɛ metie wɔ Charles ye dana sɛ ka meme ne wo a ɛna wokaa sɛ wafom no a ka wo koraa no ka sɛ wode akyɛ wo pa koraa ma badwafoɔ sɛ wadaworo mamafom monka bi ma me afei woyiyii akyire ma me mu saa sɛ wonim sɛ ɔde no adeɛ no onim ne boɔ wonim sɛ de ɔde no adeɛ no ɔnanim ne boɔ adwoada yɛtwɛn mo mebakyɛ mate a wadaworo ma mɛba na agya yɛdi ato ayi nokorɛ ba manso mfa so obi ani so woafrɛ Nana Hemaa no mafrɛ no na akora makɔ hɔ bɛtema nto no na Nana Hemaa no wonim sɛ moamfa ne di ama no wɔ berɛ a wɔhyɛeɛ no mode n'anim ayɛ fam ɛno deɛ mafom ɛno deɛ madi ka akɔ hɔ mene mpanyimfoɔ kora yɛanto no but nambɔ akyina yɛayɛ adwene sɛ yɛbɛsa akɔ hɔ na yɛakɔfa nakyɛw bi sɛ maanye yare a meyare na me so mekɔdi afurase ɛna maa no baa saa enti Kofi Charles yi agya ɛwom sɛ wafom na aberanteɛ ka sɛ sɛsi akora sika no a yɛkɔkaeɛ no koraa no ɔkɔ susu bankye no ɛne bankye no sɛdeɛ musi twe firi afuom ɔkɔ no ɔmfa no bankye no ɛnyɛ saa wobɛgye atom mebakyɛ wotie me kakra mene sɛ wotie me Kofi yi wotie me sɛ kɔba no sɛ ɔnye saa na de ɔde no adeɛ no ɔnam ne boɔ afuom wanka nkyerɛ sɛ wɔn sɛ asase no yɛ ɔdea nkom kɔtu bankye no wakɔ na wɔ sɛ saa sika no yɛka wasɛ no ɔnye biem ɛfiri sɛ kwasɛ abu aba mu a mobɛgye atom saa mafom ayɛkyɛw na mɛsrɛ abodwafoɔ no maboa me apa ne okay yɛntwɛn Kofi Charles ɛda dwoada